Ma, a hefa na wo kwa gidigidi. Hey, Sammy hwe memre, Samre na so. Ebrebe na so. Christian wo memre no na so. Enso ne de. Hey, wonte Deeper Life for ma dwumadi a wo mu di no sunsun 98.7. Memenda bia, efri no me no ne fa kwapem no me ensa ne famre no. Ana meka ho asema kire we. Dwumadi agidini esiesie awade. Esiesie emia emma yetumi tete ye mayie. Esiesie ye me hu aduane pa sase ye no ma ye kunu no mu di mu nya pomodene. No kwasem ni se wotie dwumadi ya edu be free baabi frasa de wakọ baabi foforo wo waware mu. Waware ba ye sronko. Ebesam wo hu Kristo yie emra wotie sa dwumadi yi. Subre ne ye brebe. Memenda bia no me no ne fa kwapem no me ensa ne fa. E wo sunsun FM 98.7. See women mirror hour. Tiebi, na ka kire unia se won tiebi. Na wa bra bo be sesa. Etiefo ye chia mu nyina ene edai. Women mirror dwumadi a etedie no eduru ho. Aninti se bebre se nya emre na etie ni onyankopon ewo ma ye nyina ene. Enkanka menuanom ma yenya mrentie na yesiro ya papa nom ne enuamema no ya na waso ye wade ananso de waso afa hobi edamasi bebre nti yebebom pai onyankopon yedawasi bebre wo Yesu Kristo dinimo se ayo pe ne dwumadi a ye Christian women mirror mama ho kwan na eba so mpa ebon se wunyankopon na ma asemi so eye enfoforo hunhum ni hunemu abraba afa na nyinemu yeda wasese wetie Yesu Kristo din na yabom pai. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bosimi we said ye nyina yenyum no yesuafa odoho ye neka ho a yaye miensa de dika no yakasafa se wo kire ayemiye kakra bi na de toso nso ehun se wo se ye we enum a enipa nyina be hu se e Kristo asuafo ampa enne de yesua no nso no sonko kra watu dini o se odoma pa efri akoma enya fa hodie mu akoma enya odie mu Kristo su a eye odo no efri akoma enya odie mu no eno na yebeka eho asem enne aminti no odo ade a ehia pa yankopon yi odo oye humobro wonam ba Yesu so amenye fa hodie afro bonsam ene ne niema nyina na honhom fi nyina ansam emra yati ho ma Yesu yi Bible no ma yehu ne se akodie bi akutia ni enyina. Hallelujah. Amen. Aninti odo yensu ya be che odo a enipa bebre benya fa hodie omo be sere afi omo ni beje omo sum ebedane omo han aninti no minua o Kristo ni odo na Kristo dia tu mo no fa ye adwuma na be so aba bebre unso a upasa wodo nso ntimi no said the Paul was a papa and I'm a person me and me boni and I'm in pen and na me ni na say na oni Yesu nti won so odo a pesa wo kire no se wan nya Yesu a wo do na nya papa ebe ye wiase do odo a ema wo ye boni tia onwonko odo a ema wo nya adwen papa ebe a ebe ma wo atwe obi akomusuo mu na wiase do no so no eye akono abrantie bi kese opa ba yo bi asema na nye odo Yesu do ni bio akono hunamu die wiase die Yesu na sesa ema odo no eye do papa odo a ebema onyankopon ni agye ho aninti enani Yesu ano osi Yesu do mapa no efra kuma enya odie mu na ne se ne sitie e kase odo ye han be bia odo wono osumnie me nyina firi hono mo odo ya ade a untimi fa hunta o ena odo nso no wo bi anike ana a obi ntoaso hwe wo hwe se de tre no Yohani asempetire mi ensanche mudu nsia o se de onyankopon do wiase ni ena ode ne ba odo no kro no mae na obi a obegi na die no onwura obi nya dan kwa
obenya adom de atranse a onye bone aminti no onyankopon doye odika doye mra ni mfata odika doye emra ni ya de bonye fopoto no odika doye eno ma ne ba ni be mu mai eni tu sha odoye ade a nipa ba ko sha ase odoye ade bi ti se ball otobo dan ho a esa eba wo eni nti no kire odo kire obi oto aso ye to bi abe kakra bi nipa kro no etimi ekire don so kire o atura bi obi ho abe kira che nanso ye dani a obe kire bi a kire o ye yi agidi fue onyankopon ama ya duma ye de bedo efise yesu otie mu no odo ya kosi owuo mu timra ye tiase a ye mfra asase su onyankopon ama ya duma enam kristo so ebetimi ama ya do ni ado mpo ya tamfo omum mpe yie ebetimi ado ewo kwampapa so eni nti no awose wodo ma wodo no enye de ehye onyame animunyam ema obi enye anigye odo untimi fancy o wodo obi a omani dead na edie na yehu atura bi obi ho ane do na odo no ntiase enim na biense mi konipa we se mi kwa akoche na de no no so achemade na ese entiase enim odo si emra na ye mfata no yensa no Kristo doye emra ye mfata no odo nti to bi a wo ye papa ma obi a nye papa no be ya ma wo nye de obenya afri no ho nti wo ye papa ma obi na wo kira do ya kire no a wo hwe honam mu a untimi nye nanso Bible ni say ntino no so wo ye ayam ye kire no wo do no obi a ne ho kire no o se utimi bua na bi a wo bua ni ono kra onkai mpo na wase enso ohia mo a o se bua no odo ya ade a eho hia pa ewo omemu a emoman no ekoso emanie menyina ewie peye na afenso ema nipa tie ho ase ema yensuosuro ye ho utimi transe wo asomdue mu anigye mu ye hwe sanhuma a ye ka ho asem ya eya na eba bosumi ne bosumi bia foforoba aminti ya no ahwehwe bi nipa life aso ye bia akwa abenya bi to di Christian women mirror wo mse ema na yedini da so nanso ya na mema nso di o ma eboa pa mema nso futu o ma eboa aninti misro bomodena se wo nso bepe bi no akenkan odo ya ade a wo ya ma obi a o se wunya adwen papa akoma papa edi akire se de ye di kan aye no wo kire odo kakra bi ye kire mu o se odo ya ade a wunya akoma pa adwen pa atinka papa ahumobro wom ahye wo atinka no ma nti no ya manipa no se de no ho beto no nani bagye ewo abrabom ani nti wo ya mani wi anya afa na ade ko gina badwam aboni de na nyame a nka asoma sikra nka wanye sei etode bia no se eye woni ni mienu ko antem na de ya abonten so kra no wo ya na nipa ehu na fa ahobrase odo eni anigye ene enimtie eyema no si eye we ni mo ye fie ye dwon ba bi ewa abema anigye aba na de so aba odo ye na nso to da bia na awe bibia ho nti ye beto aso ne behwe bi bo ho no mo a odo nso na enye odo na it say odo no a wo cherecho na bibi ta chire ni nti no ye bema sister sewa ato aso amaye odo a adamfo edo esanso so ye tamfo do a ye nada adamfo tamfo do a ye nada enipa bebre etumi kase omodo odo no yonko odo ninua nenso wona kuma mu kan no saa odo kan no enedi wona kuma mu pa no na enye odo na opa kire oyo tamfo esan ta akiri ti aniso de ehu se odo enso na do suko mu a na oyo tamfo kese ema odo na okan saa odo no eye na ada saa odo no
echinchim nipa nsa saa odo na brebia no oya ade a ebeye no yonko ya enu enchire odo kan said your smartphone no ekan stay saa odo ne de tuto Cain any Abel Cain eda odadi ti said your odo ni nua be ma Abel say enso na ono no saa na owoye obi ewonimu ehyenimu pa nti aniso ne de ofa ne se ni nua nti Abel hu se ni nua nti no one ne nante to omo wafuo mu no saa odo no a na wosanke deadi no anadi na Cain wo bobone eni akoma bone akoma abufu ahyema ade etie ni nua Abel nti okun no bra no mo wo afuo mu ti se wodo wunua unya emre emfa ntena se na wodo yonko a unya ne bone unkodi ne ho konkonsa untwitwa ne nanti unya ade bia ye na ada mfa ntia saa oyonko a na wunua ne mo behwe kwampa bi se a menui ekwan a ofa mu ana mane onamu mefa kwampa bi so na maje na afiri mu enye saa bre no na ohwe se obeka na nyema se owo mane bi mu ti bia ye bi mu no na wo de ohwe ase onkosoa ehuna mane na abrabo enye din emfama no we enchire Kristo som o Kristo ni mapa esu a Yesu da na didi kire no nye saa odo no a saa odo no ewo se wunya atenkapa ma wunua amane bia onamu na unkosoa enma unya ho ya mfantie wunua no bria ni dwumadie na dwuma abrabo mu ne ma ekoso de ma wunua no na ye wo ya na ka wonko ananka de boni bi ato wunua no e ka wonko ananka wunua na bria bia onam ya wo ni amane mu na brabo ayenwonwo ni e wo senka wunua ne saka eye na dwuma so bria na ade bi e wo se ne saka eka wonko a nanka ne sanctumi nkanda na wo ka boni de fa ne ho abrebia hwese na brabo ebeye boni na brabo beye ya Onyankopon ba mapa nye saa na Nyankopon asem kire Yesu ni Nyankopon do no ekire saa odo a emfa nkoso emre nipa amen the radiase yati afiri enua ho yeni a yedi dwumai midnua midi ho chiama midi di mama comforto se usu na minua nso de sasewa ebia no hu se yedi nkomo ya na na wedi ho anim ni yedi no na mpacho bebre yenua ne kasa no oka bibi se obi honom a na wone wo so na nso na komemu no onno enti asembisa ne se etimisi wa Kristofo mu ana etimisi etimisi ewo kwan benso ewo kwan bi ti se aka na Kristofo mu de onim se unua Kristo ni bia wo tu kwan na odo bia wo ba koja no so minua Kristo ni tu kwan ti me bayi bi jaw o de wo na so asetena obeda na didi a kire abofra no na enye isu a efi Yesu ko asetena oni abofra no betra no nyonyo ebi nso ye ebra wadwuma bi koso saa bre na wo senka wunua no abroni so appreciate o man ani age na nso na nimu no eye ne ya se wo koso basa mfa koso so emma enie enuanom na ose yenso yetimi ehwehwe yakoma mu yese yedo ana na semisanse wakoma mu no si obi koso a se de enuane kaaye no eya na wakoma mu te wosan eno na odi behunu ose Kristo do mapano a efri akoma anya ogie mu no enti si wakoma no wani ogie mapapa ewo mu a mepa cho bebre si obi koso a ya na etisen ewo akoma mu eno na be kiro na o kai bi o si Cain eni ni nua Abel na yese ahoye anso ewo ho a entimi emma
odono enwie peye enimu ma enchire se wodo nti sa akoma no Yesu timu pa ahoye a emma ise Cain onya ahoye a ne ani bebre woni nua Abel nti o se ye agidifo ye hwe ni ye se ye ma ye nimre ye nua Bible say ye ni de nani age no ye ne nani nje ani ndi so no koso na ye wo ya akoma no enya fa hodie ye o se hwe akoma ni ye o se onu bia obi de ni nua ade ne ba be jaw sen udono a ubedono ne ba no nso na se okoso akula no okoso unua no okoso na afi wani nje ho ukika no ho bone na afi ensam kika ehunhia efa no ho na su hu na ane ne sesra akuma ni enya oje hwe na Kristo enti akuma ni mu na asori fie nso bia na asori ya ma obi post na asenya Yankopon ado onua bitimi bo ne ho modne pa wa asori mu na wu no bia ye mfra o se beye bibia na akuma no onya ya obi wom onom na onya me yenhwe onu ni onimu ye na afede bia unya asam ka fa asan nipa no ho a echesa akuma no enyanya oje transform heart o si Yesu su na ye ban no a aye odono edadi ewa akuma enya oje mu nti mra obi enya ya onyono afa ni nua ho no afa obi ho no obi a wokoso no echesa akuma no enyanya oje enya odono no odono mapa no maneni je okenkan Korinto fo medi kan no a o se odo na ni je nia eye ho aminti no adofo emra nyuwie ye bobo umemiro hwi asembisa ne se wakoma ne tesen emra obi di yie na bia wunya nuru ho no emra obi die ayeye na wode nyanye ye no se na wusido obi die bedi wo a se na wusikura no aso dem adwumam ba bia se na wusidon esitie Awurade Yankopon obeboa ye na yato aso enti yato aso no na ye hwe nia awo maye efa odo ewie peye ayehwehwehwam fefefe eno ne permanent mutual love in the family abusuani amsawa boye ne abusuani mo odo efe ehwam a ehoda se no se esi ededi yo wa abusuani mo no ewo se odo sha ase ewo fie ewo ye fie mu abusuani odo ntumi ansha ase ewo fie a ewo se abrebia odo no eye odo a eda ebi nti sha ase ewo efie a ansana etumi atre akwa ama abusuamu ni nipa nyina ansana etumi apie abontin ti abrebia o se odo no sha ase ewo fie na eja a oye abusuani ti no ono enise oye nipa opopo neni oye KK na die abusua na hia no enise obu neni guso na abusua na die a ehia no o se eja ne tumi dan na edidi ma abusua no na onko ba se o mi na me yetiri nti se na meye no da bi wo se eja no ema odo no ehye no ma ne ye adwuma pe abusua na di hia die nyina edema abusua no saa so na wo se oyere soso edo awa ahobrasie mu oyere emma ne ho so enye dwa enya hantan wo se oyere so bu ade bu abusua mu nipa nyina na oyere ye nipa abrebia no betimi asesa na enkoba se o me de se ya na metemi de mintumi nsesa da bi eni se saa da di afa wa abusua no mu nyina no ewo se odo eda adi ema abusua bebia efri eja so oyere ema ewo se abusua bebia so eye na afamu die se de be ya odo no betumi atre de akwa abontin se awarefo nsoso eni se ye pesani nkumnya ewo se ye do no eye odo a eye aforebodo na enkoba se oye menko ada bi o se odo no eye aforebodo tre ma abusua ni nyina
na awofo nso wo se ye do no emutire ekọ edikoma ye ma na ema de hiade nyina so awofo etimi edema ema mra wo se omusaka na afi awofo so kire ma ema omotete ekire omo abrabo esu ene ne ban se de be ya abrabo mu akansie bia na ema betimi enya kodro ejina nimu na onwane enfri mu saa na ema so wo se ma ema nigye bafie edema awofo na ema eye o mafamu de se ena ene agya ti ase awofo ema tumi hwe om ewo Kristo sumu ema tumi de awofo ade hiade de ma om ema awofo anigye empedodo awofo ti ase na wo se ma tumi hwe awofo na enkoba se ye nhwe om yie na omuwu mumu a na ye be ya de kese da bi wo se empedodo awofo ti ase no matumi hwe om na obabia ni nipa wa busuan ni mu bia nso eye na famu die se de be ya odo atenka no ebeda adi edi ama abusuan babia na be ye aforebodo odo a eye odo kan e basa na manijie ba ifie ho manijie ba abusuan mu emma empapamu ma emma we nkase o media mateme ho media mafame pan media mi yese da bi saa no so no nsa ama awarjaye emma abusuan mesa nse odo edi hene e wo so odo etena se ya tena se wo abusuan mu ye didie e wo so odo na eche aduane ma obi bia odo na serve saa bread na ye wo edidie no o so odo etena de ma obi a na se basa na abusuan nya ahodene abusuan nya enkabomu etumi de tsna ema abrabo no ye fe ewe Yesu di. Amen. Amen. Yohani asempa echedumi nsanche mu aduasa enan kosi aduasa nimo osi ahyede afoforo na menhyam samu no dododo ho na samu ye no ma anu na nipa nyina be hu samu ye mesuafo amba ya dododo ye hu ofie ebi eti compound house mu bronu bi so enkrofo hwesenia ebisa papa ine ne ire ne ma wo do mu ho a etinu wo kasa abusua we di wo ye sonko enu kra twe afoforo eba wo mu enkoda be etimi ba fie ho eni ejanoma ne ba di agro enkrofo de ye enhweso afenso eboa ema family no sa abusua no omutimi twedom ema Kristo na wo kan bibi se eja no eye ne famu de maame ne ye ne famu de na nkola nso ye omfamu de nso ene yadesua no wose Kristofo ma ni se eja no amu ofie mu wo ba bia muti eso mu famasom fami kakra yes odo no o se sha se fire eja no so san se eja no ne kofa maame no ebe afie ansa na nkura no nso ye de yo entida eja no o se otimi se the Bible kan o se eja no na ye abusuane ne de ayi enti eja na se de ben pa ofie o kan kakra kire yesua bosumi mienu edikan ewo afie mu yesua fa ho pa o se eja ne nadwuma ne sen eja no na se de edikan pa ne se o hwese abusua no ebehu Yesu. Amen. Abusua behu ni Yesu ne se eja ho sakira ya o so sakira na odi wabusua no ema Yesu o kire abusua ne Yesu aha afi die bebiem afi abusua na di hiade efa oyere na di hiade e wo se ne saka asitire mu abrabo mu sa di hiade aduane na di kan eso se eja no ba konhoma o mediane bafie ndi sa brante bi asisu ne se onyanware o so ohwe se we adwumaye obetim di aduane akofie aha obeba akonhoma ne se wuyi skam woyire no anu aduane ama wo papa no ne maame ne nkula ne nyina adi no madi aye de amen ayese omudi o maame no mhwehwe nkrofo anim akonhoma nze eja no se oba akonhoma nti se eja no esika no enso a
na oba no so obi otimi ye de ka afi nso maame no na sede ne se obanu aduane ama nkura na die enso bi on maame bi wo hono mo obanu aduane ama nkura na die gise okototo ni nyina ya ka ho ansem ye nhwe se ye beto aduane omra ahokyere na aba na emom aduane no anu hia papa aduane a ebema nkura na nya apomuden ebema papa no nso nya apomuden enkwan ya ebema nkura ne papa ni nyina nya apomuden tesi enhwe se apomuden hu behia ye se ntuntum odem o enhwe se beto ntuntum aduro na obi onum a sika na odi kodwuma ma ne bi ayi bi to desu ana ebom sisi sie den etususu di bisie ebi di bisie ede odi se hono de ye den so odi beto ade ama ne ho odi beto ade ama no enu si o mra me papa fo na omo ekuro no mo omo nyoma sadio utonto mama ayira odi skani bi besi enti agya no ya na ye ho asadie na ama eyire no ma anye nia emfra se ye ma bibia mu da ho na ye ba akon ma ye ni eboa enti minua no ma ye sra mo madaro ma ye nyina ye tutututu ye hofuo eya ye nhwe ni ye ndo abusua no a obadwiri won apomudi no ho afi obadwini won da achenso ho obadwini won bibia mo maduane a apomudi no wom afi nso no aduane no entototo on se enami nse obaduane bi on ma akokoto a ebi ana nkula ne bi wa mo yefunu mpemako ana yefunu mpemako na aduane akoto meko wom omudi a omuyembe ye omuya etwa bi nso ana aniema bi gugugu mu a enye bone amaduane ne ye de nanso no emo apomden na bi a ukunu abema ne bi pia kwaso pato no abehunu nya obeye enti ebetimi a de ya ho de betimi ne ye se ebenoa onu anso ya amankula na omu mme obi aduane nkula di obetafri chance ni musa anye odo no no odi no ababie mama medi bie no ati ama no obo nso diskani twa ntoma o ana entuma hirpa emane hirpa ne ye ya na ye ta kwa epentuma twa ye from enti anye odo no uja fie ho akotena yi ase akwa life na nkula yi omutiti ho sika nko so wodi ye bibi ebo afie no ode twa ntoma si na de bia de wo ye no wo ntoma hodo bebre aye ntoma bebre ayefro de bebre ena de bede bia asore nso peso osesa no ho ni nyina no ye hwe ni ye ye ma odo nye adwuma ena mfumso okuno ho ba bi ho a odo no oso odo kata mfumso nyina so obenya abotre na wa so mu ye wa handle no wa kan se ne ose wo kan no na da bia okuno akoma ato ne mo manso akoma ato mu ye on se na ka bibi se papa bi o ye hehe maami fo bi so ye hehe ana ma ne dia na ti se ya na ye ni so mu ye ni se e ma no asamba ko be kasa so mu twan o ntwa so da no odidi atam no o kan sam enye odo no odo ha odo we nipa na yamfum so a wo kan no atwa so enu anu no oba na ya de enye wo kan no atwa so kan ba se maami bi on so nipa na ye boni a wa kan wie no obi mu na nanim sa akran bi se na asem kra won fi enu ye odo no da enti wo se enya odo ma ye kunu ukunu fom wa afa che no obo ani kunu firi adwuma ba o chia na ira yiri mfi ayi odo ana saa ne ma we nyina ema efie ho no brofo kasa no so muchu a na je se eho no mo no eniema saa mi mfie no mi nka hwe nchira no mi kasa no ho no ema efie ho nye de ema efie ho nye fe ya na mi kan se efie ho na light na dum oho se efie ho no na se sumu ba o hwe bi kura ho ye de wuntimi kura ho na so se han ni da ho a pani prada fuma wuhu no on se papa do ne yire odo ne ma maame do ne kun odo ne ma bibia e fine obi enkuta hundie ye de etimi bi nkomo se efie bi o ma ye ni nkomo nsiro ense se basa ye ni nkomo nse okwa abonten kwa ko huna asem bi oba ontimi kan kire ense se basa ye ma we mu nyina no enfiri ho na onyankopon atimi ahyira ye na sie nkra ye hallelujah amen. Baby Adron was a profitable ministerial love for the floor.
na just one I had the drew asofo so asafo maame for so emekuo fo emekuo adikanfo ni yeni a ye bibi wa asafo ni mu no so ho o say profitable bone ministerial love for the floor enti no ye ba sori mu a ana awrade adwuma mu a o say emfaso die o say die o dikani emekuo panyi ana se ema dikanfo asofo achidifo ne de akeka ho nyina okun be fa so a ebetimi akire odo akire asafo mano anu ni edru so o se enyema bi wo ho no mo a wo ho kwan so we ne so Paul se nyema nyina na ye den efata on se ye hwe Ghana ha Emma bebre yedo enyamesom enti se wa hwa boko ba bi ne ye bompa ya etore bi e ma doso wutimi hura wa hu bi sa pen yo esansa bada ya ma wonti no ya na asem bi opo so wo ka kire nyankopon eye aminti ne ma ne ba ne sa na enye bone ya na etoda bi a yesi ma ne ne nam ne kompaibo obi won ma na dwene ode na mpaibo no ne Yesu tenase so what na say na nso nyima wonim ti no na okwa na baabi won ma na wayera wafom na se ya nhwe ni ya ye wansafu mu ana baabi e ma hye na emehwehwe awrade hu no na wo pe amane anu yi a ye be broni be se be take advantage se ye be nya sa nyina so no na ye de ye ne ma bi enfra enti se wo ye dikani na edom hyewase a ense se oyenko obi a utiatia wo mu anase wogigi wo mu niema so ho wonye demanding obi o mete kura se obi o yesofo timi kwosita na sori baby no hu se bi a BBC dem ho bi a emfa se TV o fridge o na bi a ye fine otimi kase I claim it in Jesus name nti no I claim nti o se next day no adekura na edru ni ho obi onso a claim sa no nesika ji ehu hia na ye titi kase no afa kwan bi so nyasa kwan so no aye bibi na mai na ya nyuma siso ni asa ni akoyi ato ho chese ensesa udi sa akwanya no edada enipa a omutimi etie wo ensesa ebanso se uyi obi a da bia nipa no waye papa ho nka ofunga kra bia no aka da bi uye dikani ensesa ebasa afenso ensesa uyi obi a dikani o kwa jinis nipa no sorry ba no kwa jinis ka wuntua ensese ebasa o se uyi obi a wo do ema wasafo nipa hye wase se de na Yesu wo oba honam fam wo do ema nipa na suafo ene nipa na di na chinyina onso mo ba ni che be tie nyamesam akomdi wo mu no o mu na ka se Yesu manya aduane ni David ono ane hu ne ye enti wo ye dikani o so hu wasafo ma wo mo hia de nipa ni hia wo hu na nim cross o mu ansa to bi atimi share sister bi wo hwe na ni what me say sister akomedi no ana sister sa wa hu se be man koye atro bi so brother bi wa hu na atimi say ne ma bibi han atro bi kwa na o yare atro bi so ana kom to bi so ana na yire han atro bi so ana obi so ani kunu so ye den obi kwa ofifie ba asore no na enema bi enkoyie e wo fie ntu ye dikani o so hu no ye so hu na ade no ayo bani bosan se wuni gidi ana no akeka bibia just atashe kwan so dadi bisa minia medofo di asama ene me hu so wani menye fe we sa no a ebeboa se David emra Amaleka ifo be fa ne dom no onkohunu sa akwa bi na no ho na no ho mfa no ne kom ka ho o ma na duane wiye ne ho anto na na ne ho to etre bi a be hia obi oba sorry na ebi oba kra komede no ana sa wo ba no kra no sanse wanya sika ama na iri nti ne ire didi na tem nti wo ba bi a
nema bi a woye ne nkoya to adan if it is say on so be say same bi a be mo hunu bibi e bi a just a word bi a be kan so nyame be ye keke na so bibi a enu nti no o say ye di kan for ye hunu we mu nyina o say ye te say ma time oba time papa bi a say ne ba hu mfa no a akura ne di tata shinu odi mi kokobobo na so hwe ne ba nanim a otimi say akura ne bi ha no e say etimi si bi abehwe na akura ne ni ayesan ebi on so abeso ni mu na ne ho ayehye to bi so na ne hwinu mu na so ne nsuo enso ko fi ho mfa so mama me yare me ho ye ye edikanfo yi ye asori edikanfo o se ehwe wo mu na nipa ben ya ye on ho adwuma no o se etimi hwe ni nyina na ehunu ko ebe fa so a ye beboa enipa a etwa ye ho ahia na ya mfa akwanya onyankopon de amaye no anye won bone anye won yedoa enti am se wa abo amikakra ennede na yetete ede na yehunu yesi sofu bi wo hanu mo abaayuwa bi oba bi ede ndien okompai bono yense kakakra kire ni de ta etini hu bi ni se de ma odi kankan obi o amane enti no call Bible na of course of you ono de odi akoma fine ne call yeso benya amane na no yi nti na mpempi so asofo ni bi ni edikanfo no matiki advantage ni pa no no ni mu hwe oso nyankopon aka kire mi say afa wo nti ono so wa amane na odi bae nti ene se soft say no hu afa me ho de a obetwen na ebi a okọ counselor na nipa ni nyina akọ soft si a same be hu an say wa ye nipa no bone so ya baaya na say o ye obi a oni mu hwe na wa akoye ne bone ensese nka ono a ofre no sofo a na odi kanyi no eye ne sa mo enti no ensese ebasa obi ono mo nso a otimi twantro se maso daye ya mese nso na ya me enka hwe se Yesu baaye no enyefo mobrofo nyamfaso wo Yesu ho a aw se yenso asore mani nyamfaso ye de efri ho Yesu yeso okokura esuafo na enti se fa so bi so yidikani wo yesofo oso otimi eboa ema asafo ma no yakoma to yeyem na ye bre ho asema onye yesom won so ho se ye hwe enemre mu a eba sa kwanso asen na etie wo baby bebre asori no asofo na esum asori man na se asori man na yakotokoto sofo na twe bi cry se obi cry timi efa sofo nsu wadwa odiga esese basa baby ni se basa cry so se ka asaya ni kanfo na omo no enimu de omo hu bebre wonyame asem no mu esum som asafuma na onko edikanfo no nko ye bed enfama asafuma ya kwasra wo mu Yesu kwasra srai ena Yesu nso baaye no otini panase anza maami bi na esi wa boy adwaman na wasa ware den bra Yesu ho no edom ni nyina yensi o mo hwe se Yesu be ka se munsi na bo no Yesu what cement o se o koto se o twetwe sorry na dom ni nyina akọ no so atotofo no mo yen o se o mu nyina akọ no o ka che o ba se ko anye den so Yesu an akisu no wa nyini de let is mami na ehu abone dada ani nto se komen ye bonye bio nipa bebre ye pese da bia ye hu bibi to obi a eni ye kagum sofu bi won so a ne de anu emeku panyi bi won so a ne de anu omu obi a Yesu odubu ma na suanfo mebo ana nti ye di kanfo e bia na wo ye prayer master o so di buoma prayer members o bua won fa buoma won afi wo ye meku panyi fa buoma emano fa buoma mano kasa boko ahombrase odwo afi yakosra wo mu a emu makoma ntom yem obi anu ma ne sofo ba na ne yam hyehye sanse sofo ba no obeka de ebebu na bem so ho ena se ena wo mesondaye ena wo nyame se
na te so ka ni me be hunu hunu na me sun da ye we fa ho na wawu da bi so obi ni ayi kire fa na sori ba ho na boni bi ato no a am se wa so wo ka tena na so ode bompa etwetwem so de bompa etwetwem na nyame asem so de bompa many pan eno ti na erade ayi so adi kan fo ye dwuma no no enye na ba ka kire asori ma no die hunu hunu no ena bibi sei ena mi usa oba we aye no boni si atutu boni bia na bibia be hu na ntwa yie bia no odikan ni wadwuma se ye hu adwuma e wo mpaibom manipa no anasa asam to no kan de be hye nim kran se eye ne boni kran no yesu si oba akọ engoye boni biem kan nseche we se na koma entu ento nsam na ama asomdue aba ne nipa na to aso asomrade na afede be biem se ba se obi di na sema beka akiro abeka ne secret bi ahiro me ye dikan ni o se me ye de o se me nso me to asem na ni se o to asem ono ajewaji so ye dikan ni ti no de na asem abedan tinya pe na on so de asem no ebebode ana who preach na o kan seminar wo kofa no aba betu nti wo kana aboa no kokoam na ne ho to no a onse ture bi kura mehwa na sofo bi wo no ma obo mpaye ama edom a osi o asume anas obi wo ha se odwonso kete so enso nka nje se ni bakro no sori megina na ni pani nyina hu odwonso kete so nyankopon ehu arade ayama nti ade ye ni nguase efa obi ho no ya yenka odo kire se enye onini mienu asem ene ba wa riemu nso a se secret bi o unua anya se secret bi wo fa se very kakra so ho na odo fa oye ekunu na oye yira ene obi ni hu nkomo so ho ade no ya ade ko kan se eye confidential bi ana secret bi ana ade bi a tete nyankopon ko an otimi ne bon nkomo na wo eyire ana ekunu una wunim so ho ofere se obi behu te se obeka kra na a kire obi a enye obi a ehia pa so ho na uton no ma bebre o ma mun hwere na den no me ne mema no especially o ma akwawinsafo oni ne yiri nya asema bedwem na afia asem no atendi je ntun sachira ye ne fa ahoma Yesu anyesa ubegugu ukuna ni masida ene oyire ni masida obi timi didi ni kra tamsa na nkoda nyi na etie na obi so timi di ni yirata meme bia no yawo beme bi wana no ya papa na wonim se oye se nyi na ono a negu ni ho anim ase enti odo emma asomdue be fie emma nipa no so fie a akuma to ne yem na so do ni ho a de bia no onse be ma kwa adwuma na obafie no ni so oba ne yirbe ye ni deda eya na eto da bia ede na omuye opo adwuma no osimi ko sna madamfo eto bi so ase minim da me da so ho da me ho osimi ko okotena da me anse se da me so ense munu bi ka wo mo yira na aka nsemu obu onso a na okwo osimi ko madamfo kwa na damfo so di bi esi nanim onim nsa no mokra na onbenum enti enam sa yeso ebema ye fie enika ba yekum ne yerenom emfa baabi eyi asofo no nso awse yetimi asofo emakuo mpanyfo ene adikanfo wo mu no adoma chede nyankopon di ama wo no sa adoma chede no nyankopon di ma so di bebu asafo no uka efiso must for edification of the church aminti emfa eno no enyidwe se minim nyomotoa na se minim mechire enyomotoa mechire ema ne mema no nyomotoa onse ya na kwa no ya na mema ema doso sorry ema doso pa nenso ahwe ya ma kwa master anaso bi o chire nkro no ema no ema yiwa ne mema no nyom ne niema bi saa e de na beba ahwe ya ma be wan se
adwamambo ne ade ha eya na ebi mo keka se baby a nipa tonyo ne ade no disiku asori bebre mu ekoso adwamammo ya na eto de bia enye nipa no na ayeyo na emom kwa master ema no ade omo hye kwa master omo ko no ho mena se omo ko eni nti utie na nso o baby ti sa hwe no anye sintudia ama okwa master ana se odikanni no ana wo teacher ana se obi a wo boa okwan bi so obi boa okwan bi so a ye hwe se ye ma otamfo ni nyankwan emrem na anko tu sintudia o se se mododo me ho a ye nom panyina be hu se moye masuafo ampa Hebrews chapter 13 verse 1 o se ye ma onuadon ye dai entina hoda onuadon e wo hene fa oman Ghana so enti se asembi so se bia meme wo party we na nso wo party we a eno no se na wo se ye agidifo ye ma ye relationship no ye o se wo ye metamfo na asesen se agidifo a ni se yenya atamfo ni se mini wa fa e wo party mu ana asembi mu a eno nkyere se me ye tamfo ni wa fa wo se onuadon no etumi etna wona ye koso ewrade mo wo se heaven odo etna hoda tie ko heaven na ye ba ko asasi nso de party we part etwamu akọ ani nti wo se ye ahweyi se asori dem anase Kristo mu no ye di party etiti ye ntam so ho party no etwamu akọ Bible si wiase eye den etwam ani nti onuado ekire se mi wo party we na we so wo party we ya still I be ma ye dono aye adwuma ye ka bibia e behwe yi wo ka bibia dwene wo nua ho ena wo ye dikani a eno so ye samra ministerial love no ho so wo ye dikani a mu se ni pa hye wase em ye wo mugu ahodo obi wo party A obi so wo party B obi so wo party Z obi so ha ye doso enti wo nyina so na ye wo ma wo mu hye wase enti o se me ye de se wo se me do misi o so do no e dey dia say enko kan bibi ma dam so do nte o say de nka bomu ba o so ye balance leader so wo ka asama kan yansem saa so ye matani bia na wo ma no a no mo fi no o party we kan enka se na fi ye Christopher ne mebi wa mfata ye nti onuadon no entina hoda bibie mu ye di kanfue se party sem ebamu now the we who say I'm no part 20 who can say defend ya the ye balance we leader we the Kenya or so who say you abesi akasa say you abesi ado ada odadi eba party semwa if you say party no ye mfa nko heaven no odo etna odo ne beboy ami adri heaven ama ye ni erade akotena da afi so ye hunu party dio na eba se bia ye wa adwuma na adwuma na ye nyina ye no ati se ye nyina na ye kwa adwuma mu ne etwa ye kama na se me no adwuma wura no opemasem na se opewo wasem a na me dowa awo se me no asetena no ekoso ye fan na se twitwi ba ni se twitwi ba o sa asetena no odo no koso a etena o so odo no koso etena ho na wo danyame ase so ho odo no ho but wakoma mu no maninya wo de se unia no wanya adom ewo adwuma panyi etre bia nya mereza aha nenzo se eni ho a eno na oye okristo ni cheke wakoma se nyankopon mini adwuma wura ipe na sam cheme anti ana makoma mu na ye bibibi nyankopon yisa akoma ni firi ho na minya akoma papa odem meminia no asi ye sinsie onyame anim a nyame onso obeye yakoma aha enti wini nyame bonkomo nyankopon eniema weni na ekoso ni senti no ama minni enigye ewo minua yi ho
Sampa you when here power, a tribia, our horse near Buya was radishamio, radimansko, radibo, yammy, young coupon, or share kumu. Aha, I know free motive. So, na, dear, ye be a back me. Dear Miss Sooner as soon as was say, or town for or you are doubtful. Yes. Omuye ni bia na omaye ni. Kwa na ye ni Judas. De fe anon ko fe Yesu abi. Enso na na kuma mu. Na oyi na no. Na ohun se Hosanna da no nso e. Enye domi a omuye Hosanna ya. Edi bre ne ntuma sese foma yisa froma Yesu ti so fa so. Aha, o fa so ye di na si e. Omo as na ka se mo na crucify. Asorema o se ya hwe. E tre bia ye di leader we ba ha. Asorema sofo ye fayin kwesi ha. Odi na nsa pe afei na afei ye cancer asorema si hwe. So na sofo bi won so na leader bi ho ba na so be ku on say some ministerial you wanna ye hwe you. Ono so ba na sofo we just o ke bibia te se sofo no koye no. Oni di wanya ade enti se ebasa ene se bia onso no adwuma we adwuma oba bi ni a transfer wakọ ba bi a wokọ de ukoyi no ka papa fa no enu na kire odo wo se se moye we no ma na nipa nyina be hu se moye de lesuafo ampa enti ye ni se ya ye nso ye mpa ibo no ebedru Nyankopon anim Nyankopon so be ebema ye nso ye die na bibia akosoto tie na basa amane bampa honkonkon beboa ya me agina amane bremu na omaye di ntwoda o se nia eye ni se ogina hon o hwe ye no anye dai wa hwe ase hwe abaka so me Christian me say me ya sorry panyi me na asori me ye we nanso asori baby ye ubibia emfra no se ne wusi react ye no oni ado ha se nipa no ye obibi nanya obenya abotra ye de amano afi ubeti na amini bia bibi ha no eni nti na wokasa se ye de ekire ni esanse Yesu edru be no se eja se biye yanka makuru enye de sia me honko onipa droti bia bi mu a abasabuom timi ba so Elijah de na ka wo se wo mokum henefo adifo ni nyina ka me mpa Yankopon se hye no 7,000 wo mokuton so ba anu nti twa bi abasambuo ba nti woni onua bi dili a odo kire se hwe dwene tiasie was those who are weak we should handle them with the spirit of meekness. Who says me said they will see ya. Why am she asking yes or backslide you, but into what would you not on? She now swan a day. One corner situation in movie, name for quaint be so man as soon or Sana yes, ye, into or Dutch say yes, ye day. Yes, sir. Now it is seeing ye. Enti minimo se ebia wo bibi kakra eka ekre edikanfo ba ko mi bia edikanfo dem ministerial love no was profitable say o sa asori manu anya emfaso free edikanfo ho nti je be wo kan ni se de ya disua na ma ye hu na wo se ye mum na ye jaye ho esom ewo saa osum adwuma nu na enkoba se ye pemfaso free asafoma no ye free akomamum emfansom amen nti Nyankopon adom sesei no yati bebre wa uti enne minim se dia kanina no se na usi hu Udo anasa wonno se wodra Yesu dono na wodra ana wodra na fanfafa enipa bebre esi wo mudo nanso edru kuhia taamo a wo mudo no enye adwuma no obi ka se opeso hu nipa supa
bibi den ya yensi empofiri mu na abewu enti me nua adofo awie hwe akoma yiye emra obi didi watam bi asatem didie no enka ensese odi usatem se no akoma yewo odro kire se ensese wakoma no eka bone bibi se asiem wo ka bone na wa aka bone odro kire se obi aye onia emfra no fru akoma mu kasa wo di ache se de Yesu kan o se eja fa che won na wonim nia wo ede wutimi kan na se wuye bi tua ne so ana ka se won fa nche ne da akoma no eche se o se enyanye transform ye ma owura Yesu en transform akoma no ena awie won so a we di kan ni se na wusi eye asorema no ana nkrofo ehye wase wodi adum awrade di adum no wodi tietie won fa amudie so ana etisa Yesu anye sa satrefri ho ena awie won sisa ya sisa so wasisa nso a ma odono enye tise Yesu di wo bompa ya awrade be ma wadom obemu adum a wodi be drop tise di Yesu doye wodi be bro ho ase de Yesu brand ho ase won na suafo ne tena ase omra ya ntimi ho ase ewo mu finfin omu ye nyematia no omu ye nyematia no omu ye tia Yesu nso Yesu wanye wombone ogina nkure ni odo won odo adebonyefo yenya yensem fatan oto no ho pan ubetimi atobo pan ama adebonyefo mra wo kan rade asema kire won wo pompan am na adwensa kire obusuafo wo nuanom wo fiefo adwumamfo ene wo mu a wonnim wo mu no wo to ho pan abompan am na adwensa kire na eye odo wo nanti akwa afiefie ma wo kan rade asem ne odo wo che tracks umemero any other Christian literatures ama afofo akenkan enya radimo ahotoso no odo no kire wodo omra wodo ho to from obro ho ase ama afoforo kire wodo emra wo sika bibia ebo afoforo kire wodo kire mpanfo enketua ene akese kire wodo kire ahiafo ayarefo wona wonni bi wona wonni mode ayure kire wodo kire wukunu kire wodo kire wire ene wo ma kire wodo kire ni panyina ye ni Yesu lisu ni ne ban enkopon onhira ontene ni munchiro se unya amure etieye Christian woman mirror dwumadie no eye anyamre etie ne rade be ye wiye o Yesu tinu amen eba bompae amen ye bompae na infegidie emrewi odumfo newie edawase ewo Yesu di amen so na mwadom so akan ho ama Christian mirror mre ya sande aba ebo mpae se de ebedi hu komo ebesebese ano wo ho wasem kasa kire mfa odo mapa ho wa de ebo mpae se obi bia ne otie wo no ma wasem no enye de ebesesa akoma no se de asem nititie said transformed hearts ti bompa esa akoma biara enya nane ne ho ma wo no Nyankopon tu for fa osaka akoma bia ewo Yesu din mu amen se de be ya abrabo no ebesesa na supa ifri won che na tumi adadi ama nuanum ema ne mema mofra ne mpanyimfo wasem na sesa abrabo bia ma abrabo no tumi edi mu ahyemdie nyanya eda wase se wetie we Yesu din kese mu na ho mpai amen sebia opesa woni ekasamra ya wie ya obetimi afre number 024-877-5980 024-877-5980 mi a mi dig medie no chia mi din no mama me number no eno no mama comfort to say usu kaka minso so me de reta kusia na ma sewa mi number ni 0244-367584 0244-367584
84. Ndamasi. Yakupon shram.